Bibia see bibia would nibia is alive. So what I say? And then my guest no. And then my guest no. Some nice looking man be say. Head to toe, you know, wash white. That's what white on a Monday, so then let's just say blessings on blessings. And our Baba blessing me show me pound, any munyama Baba time, I show you come on. Nana Abosom Akotre. Uti di na ta wote. Uti di no yama show wa. Abosom Akotre and then name be bonko. Intimesreo in ye fi any free ha. A high Onua 95.1 FM. Adwuma Sunio with Felicia Osei. Stay tuned. Your verses see ya. Me bom ko baby am ye bonko mo. There were you. I pray my God to favor you. Semunya ya nkafie jedum. Shame on you. I pray my God to favor you. Semunya ya nkafie jedum. Nana nyame meka mi minim nyum ne to afa mani so. Nana me pa cha wakwa ba. Ya mo. Bibia boko. Oh bibia boko. Ye de radiase pa. Ye da se so say ye to yen sa frɛ wo. Yo. Waba. What are they fatal? Sa na obi aka. O ma ka kire o. Manfo bebre na aka. Oh. Bakoko de o sha white na yi no. Anakure. Idase. Nana Abosom Akotre. Na ada na o de Abosom Akotre na to hu. Yo, wa say ya wo medwuma di a medi no. So suma adwuma bia o de ba betime ye. Enti na me nana ehwe di no o say me nana yi ne dwuma di ete say Abosom Akotre. Na te so dane. Me dane. Dwuma bia o de ba left and right. Betime se de ne ketua sitie. Se de ne kase sitie. Anakure. Wo ye ni nyina. Wo say Abosom Akotre so hwe na history a. Bibia ni ho a wontimi endane. Bibia. Enti sa wotimi adwuma bia na broni say dynamic na ye say te sa Abosom Akotre. Yeah, Abosom Akotre. Na te say o de cobra from a chameleon. Who are na no ne color no to suit the situation. Sanity. O di ankasa de say. Yo, me di ankasa Edi Musa Muhammad. Na me spiritual my na me san ye ohene ametia akonya so. Apart from Jumadi na ankasa. Na nano nya adwuma no nko anti na efrem na na. Achoyo. That's so the century mu no abame me ne matifo ya chumu kama pa. And ye ka spiritual world. So ye hwa asofo ene sebe na nano mo a dibia e kame akoye se dibia tawan kitinkiti bi wo mu ntem because yina ye hwe ye word na ye wo mu na sebe asofo no hu ne se omo na nyame wo sra na wo so dalet ena akoye se sebe pa wasema meken sebe pa akoye se nananom sebe mami nya na menya mane eye enkofo foforo. Yo, anakure asofo no de maka se kura na omotwi. Ise asofo no dodo no ano enya asofo business no omoye. Menim se ebinumu papa. Na dodo no ano enenye. Nananom som no say kaga na ha no mo a kamaka se nananom som no ne di kan. Baye. Enka na no kuro bia wo ho no ma ye wo man konfo. A wono na ye den ehwe kuro no. Samre no na o man sofo na o man difo eni ho. Enti obroni no a obachi ye nananom nko a obo omo ebinumu wu wo kwan mu no. Sa broni no ano ona additional bae. So, enti broni no ano nso no eno san kofa Bible bae. Ena no na meka no babi se me no mienu nim se me ameti ho no yi. Me ba na mbada ofie na se me ba okro no a. Adichi na se me baba na obo me di se ne papa ne me a obesuro fi se wahu se o papa baba okro no ti die tie bia no emoja no bi ewo no mu. Enti se broni na tima bachi na nananom aye sa ayaka de no na broni no a de snap bae e bagigi ye gold ena okofa we ba ya na kire se enya na kure na ya na ebinumu ka se Ghana Christian country na mse de binya na kure se Ghana Christian country a ye ho nchi ye se da fi ye wo mu yi empenifu a ewo man no mu no nka nyamesom e ba ka o makuma afi na me hu se ya start a ye si sa national cathedral no me no mienu bi sa ye ho se apart from 83 me hu aho kire ate se sa afi
23 then they are not change the 3 no. Nanka obi a ye nyame adwuma a eso nyame ani. Na say ye kwan pa so a ye den na ho kire ba. Sa wo ba ekodo wafo no odo ne yi a ye no aduane ma no ye ma common de no. Ena komfo na chinso so no de enti America say abosonsom anase sunsum adwuma no. Me ye Muslim. By ye nyina ye sunsum adwuma. Komfo na chi de wo ye wo Ghana ha na so ye kumaseman no. Sa okofa tamale bimbila ne na sefo bolga no motakura de ne na sefo. Me hu osofo a otimi set sa record no e ba ne man. Sofo bia e ne yem kom. Minimo osofo a otimi ye den na asoreba e de wone ne kunu asem de bananim. Na watwa no ho na wone sa oba no ada. So hu minimo komfo nso so a ono nso so no suro so wokofa wo bi yire kura no ane bosum bakunu. To onye. Wonye. So hu enka na tete no ana abosonsom kura no ewo ho no bone na ente sende kan no yete sa anwura be sa akotwa kwan mu awia na eye ngongo agi se Nigeria na ewo Ghana ha no ma yete no Nigeria ene de aha ne Nigeria ye 50-50 na wo kwa asori fie bia na ase ukọ school dan bia Sunday Saturday no e dane asori dan na che sa asori na ados wo Ghana ha no nanso bone no so no kwa na ekọ Nyankopon kura se ma yembu atan enti se sofo bi kasa abosonsom nya ebedrum pempenso bi no a yebekọ heaven no emre bi ameka na bi asofo bi gina o motin fifiri na abosomfo nso abasa o mo so o mo kọ heaven se nema bi wo ho akonfo wonye abosomfo baye enne abosomfo eni sika asofo na ewo sika se tam ka new tap bi a baaye no ebaba bia no asofo na ye de ewo saka no enti me no yembisa ho se akonfo ne asofo no hwan mu ene ewo sika ne ewo Ghana ha no Asofo. enti asofo no na ama enne ohia kura o maka ho bi asofo no bi Asofo ne ka ho na ohia adokro Ghana. sa na tie nipa bako memfa no se yama yen a yewo modai mu ha na yama ye 10 million na se wonko a ofa sa 10 million no a wohu se yen a yaka no komo na ebade enti asofo bako timi sisa sika dodo sa na wopon asore na police card na chi di kosi bank a na asore banso asore okofia na wakodi doko no Na so asofo no mo for so asore man tem from camera. eye de ma ye ho chi ya meka sa asofo na china. Okay. Asore no ye wasore bi wo ho the whole week omba ya adwuma sofo no ya adwuma asore banso so no 1 week ni nyina wakotena asore fie na woti ho yi wan ya adwuma ebetu ya oka enti se 1 week ni nyina no wakotena asore fie a college amoto no sofo no wane na yire ne mbade menim sofo bi a waka ba bi enche ye oka ba bi no na asore ne na ayi nyina akọ ajapade na akọye ne mbade asore mba no asase no wonka ho bi so wo enti no obi kase abosonsom ana hohoma adwuma enya na enya na kure egina kwan a obafa a wode baye no obi kura aduro wode tu nipa aduro wode ma amanfo bodam wo se amanfo eno na enye bet so wo kura aduro no timi no na so wode ye de wode saya de boa amanfo a efi se Empebebe so nkrofo ka se bia abosom sam yen kwasasem wote sansem na ya odwen sen wo Felicia kana omo kano de ya na me hu se eye ade a ento asom okay fi se me kanu ba bi se woko Israel kura no a de omo ye no Ghana ha yi yen ye no ho e na ohwa akonshefo omo ba nyina bia ni ho a ofri Ghana so hu wo bia no ba hwa efri different ayi Muslim eye Saudi fo enti dano na me kasa se me no ye nkramofo na se me kofa twi kasa na me gina odwan nwuma so na se me ye dai me bompa ya na me ka urade bua me ma me nkosra heba obi twa mo ba kasa me ye bodamfo adanti kira se ma mfa kulu wallahu ena alhamdu na kira se me nim de me ye so ba mi a me kasa yi me ye no ordina enti twi na me ka no me twi kura no a enti se de o ya asantini na me na abrewa a ono waba abrewa ansa na wasakra wa wura nkramo so mu na okase wonfa arap kasa no wonfa nso nyame a
Yensu ya ma ya hu se semfum so ba mu ana kyerɛ sɛ onyamesom no enyema. Na brofo kura no ayede ye mma akɔ school abi no mu akɔ wie SS no omo nyina na etimi ka brofo Da bi da obi ka brofo otimi so omo toto bom so hu enti no enya na kuresa na me ukɔ India mama akɔ India several times India fo abɔ Ghana fo busia pɛn Ghana fo ntimi mbo Togo fo kura busia da na se Nigeria nanso na mo so mu ye Christian country ɔman ya akoro no ayemu ma empendifo ne nkwada ya akoromfo we a Christian country. Uko India. Eye hospital krano, o my bosom WOHO. Enti doctor na wo operation no. Wo ba na so kwa akoye operation akoto bosom na nim. No abompaye. Munso amuye Christian country no. Ende kidney krano nye dialysis nkura keke no. Enye nansai na aba. Eno kura na ye nkran ne kumase ne nasefo. Uko tamale ne bolga ne nasefo a ebi ni honom. Into when the sense anka ye so bosom more as Ghanaians anka betum pon achense de yetum pon sesia no. Yo, abosonsom no, me a me yankramo ne me yɛden. Me mfa moja emfa nguade so. Ye wo malamo a ono wo yesunsum adwuma. Eno no ye kramoni. Ebi mu nima o mo se obi ka so ye malama na je say why mistake because o kyerɛkyerɛfo. Ba de ubi sa me America yi no. Me nso me kyerɛkyerɛ. Enti me nso me ye teacher. E wo sunsum afam. E na ye wo konfo. E na ye wo bosomfo. E na ye wo disini. What says Angus in your comfort? Yes, and I will dis. No bosom. No bosom for bosom 40 bosomanim. Or no one come or comfort and no more bonchenia. No more son, the powder Google so. And you know, Mohano Mone or the kind news, Mebuana, and you were the host to morning show, Mebuana, and I were the honors again kind sports. And one said Dean a dos. By Munino, a radio Adwuma Moye. Enti na me no a me ye malam ni a me de me ho akoka sunsum adwuma mu a me ka konfo ne nasefo de no. Enti no enya ne bone se nipa no mfa nku nipa na o de ya de pade ya enya ne bo ka ne tete no na ye 10 command me bo ana sambre na asori ni honom si wo hu no na emra du no utimi di so a asa eno ano no de wo mu no se mankofo obeyire wo hu no papa ye nko abu no me bo ana enti sa utimi yesa de no nyina na mambokro no a na asori ni honom enti asori no ayede aba na nyina ya attachment wo kwa asori sen na sa kuma no mu enda honom a ukogu bisa wo sende Christians no enne emma wo mo ba adwama dodo ne mbema ne dodo no aye Christians ni Muslims me bo ana enti common sense ya yem bisa ya ho sanity It's here for a high on your 95.1 FM. Adwuma suni. Nana Abosom Akotre and a bon command pay. A spiritual conversation. Intimestra was a bomb than a trans in it. TV. What if we born to man and come say they won't tend to ye. Baby and wet ye. Yes, what is obi to ne baffle and I was what the temple much no take a Canada bob bra. Same on your opportunity say I would think almost say no, but what not far con. What in the year now, much will be our uncle phone. Nana, yes, share Reverend Ajenasari on in the book issue now. It was all quana. Yo, ye di kind one kasai. And so no, Yanko Poso be your bonafa channel. In prayer 77 me buana 77 times 7 ana who say media adwuma kura no so obi ebatina onua ha no memeti ha me di obi atemo a na ye de me kokoto a e baka sa me nsanbra studio ha no ma na me ye de me ma kan de maka na me mfa mpacha enti ogina na asore dan mu ana wo ye de wo ka sa ansem no ana wo san ko gina asore dan mu na achao nyese bi agi sa ode ubunkoto dwenko na ya pa achao enti so wapa achao ampanifo no ahemfofo wom ene nasefo wo mo mfa nche no de di kan no wo ye o makonta wo ye wo mo asemate so ware voteria na che so mo ya abusia na wo no nso wo mfa ntu no hofo Yesu kura ba ye no wanke kansa misa wo ye pani a de kire sa wo ye pani eye wa no
obi ti asɔre dan no mu woni Bible ɛsen o nanso no ɛyɛ obi ane na dwuma ɛnɛ radio hanom no obi wɔ hɔ a wɔkasa gyegyegyegye nanso wode ne tina afidie so a tension ɛbɛkye no obi ane na dwuma na wɔngya ase da Nyankopɔn kaeɛ no sɛ ma yɛ mbu atan no so woni Bible no yie di a na kyɛ sɛ wo bu atan wasan ma yahu sɛ wo ba na ne ka atai sa apai na kyerɛ sɛ sunsum bi wo ba bi enti na me bisa sɛ sa wo no a wo yɛ ɔsɔfo a wo twa fasting ma man for 30 days ne na sefo no na sunsum bi atima ma wo ka atai sa apai dia ene ya asɔromba dia na kyerɛ sɛ ndi omo de nkomawu na yɛn bisa ɛho sɛ asɔromba no omo te hɔ yɛ den so ba ne tintin ne tie wa sɛ wo mo mfa nkyɛ no ɛna nka me ne no a won tum penefo bi na omo nkɔ na omo nkɔ paacha asa si de wakwa ya asew aya akonta wɔ hɔ no na wo mo paacha na kyerɛ na sɛ won tum panyimfo ana sɛ mpanyimfo bi ankɔ ana sɛ no ankɔ omo ngya ma ne nka na sɛ sunsum no bɛha ne paa sunsum no min timin kyerɛ se de ɔno nso no ne timiti obi a wɔ ne sunsum obi wɔ hɔ a bayie ntimi nya ne hwɛ obi wɔ hɔ a kyekyere na ntimi nya ne hwɛ ba menim ɔno se de mama suro kakra no se de ɔmo atimi apaipai ne car tires no na kyerɛ sɛ ɔmo wɔ timi tie no na ɛwɔ so ɔno nso ohu bɛtɛnyɛ kyenkyena asɛ agisi wɔ kɔ hɔ nom kɔ bunkotodwa ansa na nipa no wɔ sɛ wankasa yi a yɛmfa nkyɛ no wɔmo mfa nkyɛ no mfa nkyɛ no na de ahyɛ ba kwa na me pese me bisa obi me hyia me yɛsɛ me hyia obi onim fom bi a mabisa ne sɛ wo sanka wonyɛ konfo ana sɛ wonyɛ dunsini ana bibisa anka wo suro bosomsom asa bosomsom hurahura nipa dodo na amena me hu ne saa asa mudi hu to yɛ so ɛna yɛsɛ menye sɛ ɛna yɛsɛ be ntama yɛ mu bi kɔ obi wɔ ɔpɛ sɛ ɔsom bosom bat saa yɛsɛ mu hurahura ntama yɛntumi mban wo ayesa ne obi tina wudi bia bo ne henya de bia na wo suro so be ade na mu hurahura yɛ saa amanfo na ɛka na yɛ wɔ kuro bi so abrewa bi wɔ hɔ nom ɔmaka mankwadaa bia hyia na ɔdwa ne so yɛ bayifo sɛ bia na wonyɛ bayi na de nti ɔmo suro abosom ne sunsum yuma ne sɛ ɛno de ɛyɛ AK47 woyɛ no bɔne a wɔmfa nkyɛ wo Nyankopɔn nso sɛ wu na bra na watwe waso enti na ma bɔne ɛdɔɔso sɛ enti no me no me no nyina nim sɛ yɛ de tuo te no na sɛ aboba nnim kura no a nanso ehu ɛwɔ mu enti abosonsom no wɔmo de contemporary menim ba bi a bosom wo a sɛ wokɔfa obi ade a ensu agrada no ebeku sɛ ekun so na yɛ mobile phone a phone no baba da wo nkyɛn nti ayɛ dɛn na yɛ nsuro saa de no na yɛn bisa yɛ ho so sɛ obi bi yira na wokɔ ɔsɔfo hɔ a dodo ɔsɛn ɛna betima ama 2 days 3 days na wahu ade korɔ nansa yikura asɔfo bi ɔmukɔ wia ne dan mu nneɛma nyinaa pakogu kaa mu ɛde kɔɛ wɔba me nkyɛn ba yɛn yɛ mpanifoɔ yɛ modin sɛ woyɛ saa adwuma yɛ wote sɛ doctor ni ɛwɔ sɛ wohunu si dɛ kasa na wotime di nsam to wɔ ne ɛnɛ na ma yɛnua no mu bi we ya wɔ se teacher ni ya ba me hɔ wabagyi we ɛna egu adwuma na anim ase enti bosom de na sɛ timi de yɛ ka timi no a yɛ wɔ motia ɛna yɛ wɔ gyinni ɛno anya bosom ba ne timi no kura no ɛkyɛn bosom unim sɛ bosom konfo ɛnyɛ krado sɛ konfo ɛyɛ krado ande o mama adwuma na ayɛ den ubahu sɛ ayɛ sɛ fitani ba kwa wɔyɛ Benz wɔyɛ Man Diesel wɔyɛ Toyota wɔyɛ car na kyɛ sɛ wɔn yayi wɔyɛ confused bosom de nim sɛ yɛ den sa kɔ na nim no wakɔ kan wasɛm sɛ bia yɛ yi ambama wo dwan anamba ma wo nantwie na okura ɔhyina nka bosom ɛnyɛ sika ho adwuma bosom ɛnyɛ den ɛnyɛ krado ne de ɛkyekyere na no mo ka sɛ fa 2007 billion fa 2007 trillion na ntro na kom na mo yɛ sade no yo bibia ni ho Matthew din ba me hu da enti so me ti din no a me hu no kyerɛ sɛ oti ase ɛnɛ ma hu ɛwɔ hɔ no na mmom no
Sasa mi de nka wanka kura mama nto omofo anka nye sa wo ko obi nchen ya wo so hwe yie emre bia me kase kwatoro kwaso oba ma ntoma atie ne din ko tre se oba ma kurusa dura hwe ne honam e na ponchi se oba ma fever dura na wa ye de wa hwe ne junso ontimi nsa ne ho yare no wasaw o kom malam ni bi wa na akonfo na so oba ma ska hwe ba bi a wote nipa no wote nwuram wote single room na so oba ma ska isa ho se eyampa nya no kure se wo hu bet e wo ho no ma ayeye sa wo ko no obi kasa ko fa nipa bra ana wo ba wo ma me a enya kwan papa so na malamfo na akonfo no bi wo ha wagi nipa no sika wo ntimi no na fe wo de hu e de ato no so sa agi se ye hia nipa moja enanso se de ga na asu aye hot no sa wo dada obi ana wo bo no hu obi wo ha ba kwa akwaye enti no wo ko obi nche na okasa fa nipa bra ana se e ba ya report na yenchi bet yeye a me amemeti wo ikura me ya enye moja de ye wa kwan bebre wo ho no ma omo fa omo ya na se ye fa yeye me ko India na makoya adwuma si wo hu no nipa bebre enim Nana Abosom Akotre enye se bia me kodi aduro ye wo na hodo bebre wo ho aye ya enye moja de oba amaka se opa yen krata na yensinsan for wadansefo me ye na semantimi a na se Ghana ha no mo no politics for musicians na asefo nyina wo mo ba ma ye mo so wo hu no enti no sikaduro dodo no ana enya na kure ene no kure me fan se Ghana ha no mo yi nipa ba ye 100 a wuntimi nya 3 kura omo yem kom na omo de adwuma kom ne ni bre yes enti na musician be na ba ho abeje samwa ibida otuma no mudrawa madika aka se adwuma ti se doctor adwuma se obi be manya adwuma na okọ hospital na doctor ne no ba fie na ohunu no oka wan so wan ye na adwuma yi and the musicians no obi wo ho an mpabo akura wo to no ano odin so ohun obi wo ho an dressing sa wo hye no ne body wo hye dressing bi ko show a won pese wo de ko biem obi kura baba promote no nyom wono nso pesika bumbi na wo de ahyem so ohun ayeska sem nanso no Ghana ha no mo bi so obi a obaka sa medie membody mbo nanso ayate me modi yate abai wo bi a yese ya kye ne wo ba bi so ohun enso sa amre na obaka sa ya honde dwuma nti obi a wo kwan a wo de nya ne sika fi eni honom ye ka sika fi a na meka no nka ya asofo ye ya hemfofo na yenso so no a ye yesunsum adwuma no ende ese nka obi asika ye sika fi etiase pa Nana Abosom Akotre da wase bebre ha na de enkomo ne besim pa so final words na do number so to dwa so obi pe o ne wadi nkomo ana se obi pe o de adwuma bi abrewa na chese wotumi ehun yo Nana Abosom Akotre me wo 3 branches o Accra me wo Pokuase Miami fie na me ya adwuma o kwa Asante region me wo Abrepo Miami fie na me ya adwuma o kwa Buna Hafo wenchi a Miami fie 3 branches no nyina ya adwuma de bia na Nana Abosom Akotre number obetimi e de anya na 0244 044 144 0244 044 144 na second number no so 0244 another 44 7775 me numbers no yada si bebre Nana Abosom Akotre yada wase se to yen safre wo tumi ne ye bebo nkomo kama se ye ye hwe ne ma bebre afri mu ye be hwe ne mu se be se hu bi o show no so that's I'm overdose with music. This is Adwuma Adwuma. Hi. Come like a kite. Hi.